Your bushing for a nano person, my quabbed back in Wood Sports. I was YouTube, King Wood Sports, TikTok. I was on a second video, be an hour, no one like it, and your main ako ye, Eddie Amayem. I was of a young Sam no, your baby, Raya Crobia, Kumasi, Asante, Kotoko, as share ye, and pay. Say after say a year or more power, a year opinion, obedi bobo konanim, Eric Tinkler. After so signing, answer Kotoko, confirming we, a year Andre, they are a year Eric Tinkler. Together with Mr. Stanley Menzo, Kotoko technical team na modidi nkomo kakra de afa krobia Kumasi Asante Kotoko nti Andra Eric Tinkler with Stanley Menzo meet technical team na after a brief meeting no omo introduction technical team na omo introduce omo de kire Eric Tinkler so introduce no ho edema technical team no na odi dwumadi a obedi eto technical team nyina na after say meeting nyina course no na odi to players no na say technical team anim say he believes in a teamwork nti omo kambom do bia betimi aye bia no bia mfa na ho odi na adwene ne nyansa nkambom na omo ntumi endi dwumaso emfa mo krobia Kumasi Asante Kotoko na etim no entumi emfa ne ntuma pa emfa emfra tebusuya for sa team no course between technical team and Mr. Eric Tinkler and Stanley Menzo Andra they tebusuya for ewie ya no so no odo to technical team no enne dey Kotoko start omu training ewo Adakojache enne dey Kotoko start training no ewo Adakojache na osande to amanim say Kotoko sign appoint assistant coach Kotoko be appointment assistant coach so already no Hamza as assistant coach stroke youth team coach na Hamza be so ayi na adwuma na mbetumi afa another assistant coach na wabeboa Mr. Eric Tinkler na no dwumadi a obedi wa Asante Kotoko no aboa yi papa na coach no assistant coach no be fa no ebetumi aye former player of club Kumasi Asante Kotoko Asante Kotoko former player ebetumi appoint no as assistant coach together with Hamza no mo aboa Mr. Eric Tinkler wo dwumadi a obedi wo club Kumasi Asante Kotoko efiri ho no Eric Tinkler nnede ya so before omekwa akọ start training and answer omo training be ba so Adakoja ache no obemiti players ni nyina for an introduction obedan ho adi and answer obedan ho adi de ache players no so adam ho adi de ache Eric Tinkler na wachechire players na dwumadi a obedi krobia Kumasi Asante Kotoko ni philosophy a ode ba Kotoko ne do's and don'ts or say players no ediso and answer abide by it owia na they are all expected from players no sankomodi die nyina bekoso nti we Kotoko player Eric Tinkler the new head coach of krobia Kumasi Asante Kotoko no or the philosophy a ode ba club no mu to players no nyina nim na ode ni dwumadie soronko de esese player woye de ohia free ho okase yesi ya na waye time a ode beba training time a ode bepon dana wada di na wadidi ensore na wote ho ko gym na wokọ ohia physio na wokọ se ode san nyoma ni nyina beto players nanim na wachiro mu dwumadi anase dwumadi sonko a obedi ade abo krobia Kumasi Asante Kotoko already no de ato Kotoko supporters na Kotoko management any faithful fans ni nyina nim say ono Eric Tinkler will bring the glory days back to krobia Kumasi Asante Kotoko where they belong until nsema odi ato Kotoko supporters and supporters union ni nyina nim say he will bring back the glory days of krobia Kumasi Asante Kotoko nti abusuafo wele nsem kakra na anase wele nsem kakra wo Kotoko metema krobia Asante Kotoko asueye ene de abramu nti ene officially training as a pre-season no
start na deɛ ɛbɛsi biara no yɛmfa nka ma de nyinaa bɛbrɛ mu na abusuafo yɛn nsɛm mmerɛ no ɛyɛ nsɛm nyinaa ɛyɛ me boss Richardo Suarez Pepe ɛwɔ nkyerɛmu bebree a ɔde ma yɛn afa saa meetings yi a ɛkɔ so mu yɛn nkote Richardo Suarez Pepe mmerɛ sisi a Asante Kotoko head coach Eric Tinkler on the director of football Stanley Menzo. Asante Kotoko head coach Eric Tinkler, the man from South Africa. The man from South Africa. They say waba na ura ne kyerɛ no ɔba adwuma yɛ wama so ɔbɛn na mɔkwa ɔba adwuma yɛ enti ɔde nsɛm bebrebe ɛna ato dwa ɔne Stanley Menzo, the director of football, ɔmo ageka abom ɛde nsɛm ne bebrebe aba bonte na exclusively ma memfa nto anim sɛ meeting kɛseɛ baako akɔ so. Meeting ɛkɔ so no Stanley Menzo and opinion Eric Tinkler on one side and the rest of the Kotoko technical team on the other side. So meeting ɛkɔ so. Some for you way we didn't cry. Now it will still send a lot of communication. Sometimes pictures communicate. And I know the Kotoko management or the Kotoko board is communicating with pictures. More communicating with some for communication. The board members, board members, but a part of for and we a high-powered meeting and so when there is such a meeting, na unya nipa bi a yennim omo a mudi ma abonte so mo yadwuma club no but omo gyina mu bia e kyerɛw sɛ enkofo bi asase yɛ adwuma club no but omo di ne enya mfa ma abonte sɛ asomasi ana so obenten eye e anase b ɛde ɛma club no yenkoye enti meeting na pass no ɛyɛ technical team no unse Kotoko ni abusa question we say are they going to do a whole new appointment or no more than ebi be remain Pochaba min fan to him say Kotoko betima some new appointment but for now Eric Tinkler and the director of football no one akwakosia technical team for na academic technical team for na Kotoko ewo equipment officers mienu eti okoronko Isamadu ho ena tola abrante tiatia tenten no so ewo womo ewo in fact me fa say Kotoko media team no kra no say ya na Kabiru da mbakọ match no technical team na tare mo say me media team for no say eti Steven Bodi ane Richard yes. Then Kotoko ewo goalkeepers trainers, goalkeepers coaches. Meeting ya making a baso ewo ordeno kwadaso Asante Kotoko secretariat or ewo na meeting a baso. Enti Kotoko goalkeepers trainers. Okay, sir, I am sitting for physical instructor. Edema Asante Kotoko ansana and I share season I said na Pau papa na ni omo ye Pau step down no omo ko fa new technical new physical instructor ebai then Kotoko e medical team sango fo nyina ma classify omo under the technical staff no the technical support staff no and omo ana omo ne Stanley Menzo ane opinion din Eric Tinkler ekokoye sa meeting no pacho normal introduction na be koso say obi a ni mo bia nti introduce ye ho na waka adwuma titu a wo ye ti ubo din na wa kire de wo ye e Kotoko dum then Eric Tinkler also introduced himself, thanked them
Now there's one important statement that Papa here is he believes in teamwork. So mun nyina be kabom. No ma pagya Asante Kotoko boboko no e de free be a team ni gyina sesi yi akọ animu. Eno ade a onom epeso mo ye. So they want to move the club forward. I guess they want to move the club. I say time is changes in demand on the demand curve no. Because the movement can a bit my body, a bit my him. It's way movement and as a forward movement and on person way. On person the team no kwani mu nyaze omo move for baby omjana kwa on person ko manim. And coach you know any technical team na edin komo aka cha omo. Nyame adoma china training na e hyase e wo adakoja che no. Coach no aka cha omo say he will need everybody's presence e wo training na be koso no. Obiamra na onom enkamum. So omo ya Asante Kotoko adwuma no ma ya Asante Kotoko adwuma ni yie. Ono de ogidie say so omo nyina kaboma ombetimi arezi adwuma no ade aduru akonanim ombetimi arezi adwuma no amana akonanim. But Kotoko appointed assistant coaches mienu a don't be surprised. Hamza ho per the technical reporter board no inherit free the IMC no. Now IMC now recommended the ama board he say Hamza no there being an assistant coach to the senior team. Now also head the youth team no should not be something that will be attached. Na nkwada no scout wo mo no. Onimomu ye pa and onim the most talented nkwada e wa Asante region a ni nyina no omo chema Hamza enim zaade no. Enti ma obi ankwata no according to their recommendation and board na giatum. Say Hamza ebeto so aye adwuma no ade amomo. Na wakoso a lead the youth team. Eti a lot of communication akoso between coach Tinkler and Hamza direct communication akoso between Menzo the football director one Hamza obeying we betimi a confirm at the amount. Sen komodi akoso a omo hwe kan befo so a Hamza no ebekoso aye na dwuma no. But Kotoko be for assistant coach because currently na Kotoko ewo coach anything at Zito. Na Zito assistant 1 Prince Jawusu. And a later assistant 2 no ebe Hamza. Zito anyhow assistant 1 Prince anyhow. Enti ene say ese Kotoko efa assistant coach. Na yete say sa assistant coach na Kotoko ebefa no ebetimi aye a former player of the club. Assistant coach Asante Kotoko ebefa no ebetimi aye a former player of the club Kumasi Asante Kotoko. Eno aye say ense esi etie. Now mami fan to just say e bia na nwumre yi awie ye kwa na nwumre yi Eric Tinkler, the new coach of Kotoko, on the sporting director. Wamu ebe shia Asante Kotoko place no. Ewo omu residential facility na. Ewo formation no. Likely say some meeting no. Ebe tumi abaso. Now meeting we the echire nyina ne say Eric Tinkler will want to talk to the players even before they take to the field. Answer na chana Kotoko players no. Ebeduru park so say omo ekwakoye training or park so no. Eric Tinkler want to engage the players. Explain his philosophy to the playing body. Explain what he wants from the players. Tell the players what he would demand from them. Let the players understand the do's and don'ts or not as a coach. What he accepts or he doesn't accept. Normally, I never quite yapa say ubu mrasuna unim say adena ubu suna yamra yapa. You've not been told, you don't know.
na wakwa ni awia ne aka kyerɛ sɛ ɛyɛ mmara na wabu so ya na ɛyɛ paa but coach no with all the experience na ɔwɔ no I decided sɛ ɔbɛ engage mmeranteɛ no na ɔmo hu the do's and don'ts bi a meka sɛ yɛba training anɔpa nɔnso a me nɔnso paa no ɛyɛ 10 minutes to 7 no ɛna ɛyɛ me nɔnso bi a me se yɛba training 3 p.m. a ɛnyɛ 3 p.m. na ɛsɛ obɛduru 3 p.m. no na mebɔ whistle mu astarte training you must come on time prepare yourself dress nso address why bibi awie ansa na 3 p.m. na bɔ these are things a coach no ɛbɛka kyerɛ mmeranteɛ no na mmeranteɛ no ate ɔmo ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔyɛ sɛ you are not aware na ebi a wakɔ akɔbu mmara so nti a meeting between coach Stanley Menzo, the director of football, and a coach Eric Tinkler, the head coach of Asante Kotoko. Ebe baso nyam krompo twediampo eya doma ene awie ye kɔ n'enyim sabre kura bia ye ka say meeting no ekoso na proper introduction aba na the expectations and everything. The coach will allow the boys to ask questions if obi opiso obusa ansa na kyena omo awura adakogyache esan say 30 players akɔyɛ omo medicals at the Asante 30. In fact, it could be more. It could be more than 30. So far, coach, na Ebeka Chairman say, player be anywhere or you're out of the plans. So far, player be anywhere or you're out of coach Eric Tinkler plans. Player be anywhere you're included in Eric Tinkler the plans. The plans, you know, he will tell them. He will let them understand, say, Onimo, Unzu Unimo no. Now, yes, technical report or much videos. But, wait, Madame Fubi, or say, and you wasn't to see. The Nibe Huno training Abaye, and what they are the Beshem, your responsiveness to tactics, any Bibiano, and no Anapema or no coach, you know. What conclude say? Why ready, say, oh, Baba Yejuano, and so Eddie Amano. Eti. And no, the artist said, a bit me a coso, a coach, you know, director of sports, and I say football director. Any Emrantian. And so, I say, we any the artist said, a bit me a few at the bar. And no, any as some Ketokra, and she Stanley, any Tinkler to meet a some technical place, you know. And I know Friday or China Thursday and I quite a good action. Now, and I saw boy Remo update on a Juma, a chassis on Thursday, and I equip him. And I could I show Juma Thursday, Friday, Saturday, and this is Asat Saturday. Juma ekoso ewo adakugyache ena yede ehonsem ebron enti dano yakoy na omo eguso omo do the old pitch no still old pitch now we videos are after Saturday Juma mo ye no ena yakofa sa videos we aba ti we enye na no de no so old pitch dada na mo yesu training no na 87.9 emergency guso mo etwa so den ya tese unse Kotoko ba nsuo ho asem a omo ni problem ewo adakogyache omo ni problem ewo adakogyache sprinklers ne ade nyina wo a eye adwuma kama na etwa nsuo no ade beguso ade ma omo enti ye kasa yi wo mo eguso eye sa adwuma no then this is the other side. Uram ewo adakugyachewa. This is also another side. Afe containers no adwuma no. And the lucky it me any the contractor na oye adwuma no. Wisdom Grace construction firm.
Wisdom Grace Construction. Yɛyɛ lucky ɛne ɔmo edi nkɔmɔ. Mɛtuma ka kyɛw sɛ adwuma a ɛkɔ so ɛwɔ container no mu hɔ no. It is expected say by the end of this month. Na sɛ adwuma wei. Wosɛ wohwɛ wei from nano deɛ ne yɛde bae na improvement bebree akɔ so. Wohwɛ wei sisi nadeɛ no ɔmo ale because ɛsoro no ɔmo gu yɛ na wo containers ne soro no nyinaa ɔmo gu concrete and concrete na mmeranteɛ nam so no by ɛkyina ɔmo bɛ start ato tiles ɛwɔ ɛsoro no containers ne soro no by ɛkyina ɔmo bɛ to tiles ɛwɔ ɛsoro hɔ na ɔmo ɛto tiles no nyinaa no na inside na painting works ɛne adeɛ no nso egu so a ɛkɔ so inside painting works ne nyinaa no ɛbɛkɔ so akɔ so ɛwɔ container project no ɛnkyɛn hɔ no maka kyerɛ dada sɛ wɔn mo san so egu so sɛ ha nana ayi concrete mixer ne si no yɛkɔɛ na akyira na concrete mixer esi ha eti ha na ɔmo mmese concrete ne yɛ bibia and sɛ wohwɛ a concrete mixer no move ɛkyerɛ sɛ ɔmo wie all the concrete works na ɛne flow na ɔmo yɛ wɔ soro no ɔmo wie mesi efiri nɛ ɛkyina ɛkorɔ no ɔmo bɛgu deɛ mason fɔ no fɛ no skidding ɔmo gu skidding ne wie a na afei ɔmo ato tiles ne wɔ soro roof na ɔmo de bɛgu wei no so no egu mfimfini hɔ dada roof ɔmo de bɛgu adeɛ wei so no ɛwɔ hɔ ɛyɛ long span roofing sheet ne bi ɔmo amɛgya akotwa de aba na ɔmo de roof no ɛde agu so then the containers can be functional air conditioners ɛne adeɛ ɛwɔ hɔ baabi mo kae sɛ gya tom ɛwɔ baabi a meter no bɔ no ne nyinaa no electricians nso ɛwɔ ho a wɔn yɛ the electrical works no nso ɛde afiri ho ɛwɔ hɔ eti saa pɛpɛpɛ ɛna wei ɛyɛ update a yɛafa ɛde afiri adakogyaakye asante kɔrɔkɔ training grounds hɔ no wei yɛ latest update a yɛakɔfa afiri hɔ ɛna yɛde ɛma wɔ a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa and ɔkyena mmeranteɛ no ɛbɛhyɛ training ase ɔkyena mmeranteɛ no bɛhyɛ training ase. Of course, at the start of the pre-season, they will just start here. Later, they will move the pre-season out of Kumasi. Or may move pre-season out of Kumasi per information crying. Board no arrangement of where or more ever pre-season. So pre-season, every movie out of Kumasi we kakra. Yati ede efi. Kabiru bedaze pa Asante Kotoko. Wanum asye foreign coaches a wɔde wɔn aba abɛyɛ adwuma ɛwɔ Asante Kotoko yɛaka sɛ yɛ foreign coaches ne ntae ngye league no nti Kabiru nti okay sɛ ɛdu mu nyinaa sɛ foreign normally wɔn aka foreign nkɔfɔ gada aborɔfo wɔn abɛkɔ titi mu kyɛkyɛfo Kabiru yɛ no foreign ɛnyɛ white a wɔn aba sɛ yɛ Thomas Curtis, Hungarian, 1971 to 1973. Ron Heckman, every England, also be age one be. Ave Ralph Zumdick from Germany. Ernst Middendorp. Ian Porterfield, the Scottish, former Chelsea coach. Ian Porterfield. Talat Ozum, the Turkish. Na Kabiru story de Moses Amante on person on pam Talato Zoom no me am bra panyi Alhaji Ali Maduna e na o man no de wo ekohunahuna coach no de wo gu coach no hotel ti coach o ten nka no on kran o from say wo fa flight akonkrom bana ko the person pam bazata no musuro compensation it is an pam Talato Zoom Morris Comer every Belgium obai Morris Comer after say na Bashir for that G League awie na Bashikele be ko Africa na Kotoko say but that must come so ya adwuma e de ama nyimba age the CAF Champions League
Maurice Koma, he won the CAF Champions League with Enyimba of Nigeria. Ave Maurizio D'Angelo abe coach Kotoko. Bogdan Korak, Samokaino, Serbian, Bogdan Korak. Mariano Geronimo Barreto. Ebaye. Nana amposa time ya Barreto by. Zrazko Lugarosic and Oya head coach Edman Nations, Dr. Chade Nebai. Steve Pollack. Abe coach Kotoko. Steve Pollack was in that bus na Kotoko. Efri Accra after some ball inter allies. Kotoko benya asere na Steve Pollack e woka nimbi. We dia ne de Kabiru ne abaja tum de. Zetel Zacharias and de abaja tum de. Says Zetel no oye Assemblies of God you know obeka nyam semu. Ombusan say the coaching certificate no say ayi ensu afa ni coaching license no. Zetel Zacharias. One day, my Dr. Koku report na kodi nkomo. Dr. Koku report champion. Ena de Zetel eba kroma. Obeduru oboase na ye atise Kotoko ako fund na ba. Zetel Zacharias. Afe said Zebo eba be yi ne che kro yi mu. Nanka Kotoko ko fa former coach a ono wagiram aye adwuma adiama Burkina national team no. Oh, Malo. Tiyenim sam malo na ba yehu ya ne se na ampoza de sedu Zebu na abreye Zebu ene ko bechem na referee no je bo bi no oyi ne che no na ode prapra from yebusem na mo se ewo ne kromo no duabo kese pa Eric Tinkler ena aba oye the latest foreigner a obi coach Asante Kotoko omontan G League emfa makotoko Omon time Gili and for Makotoko. But you have said it, we and so Ebisiako. So we are Asante Kotoko latest and a Matete home at the Amawa and ye Asabketokra. Ye baby, na yedem.